abusiafo na otwe asan abetu ye bio ye de aseda mu odin be ma twedi ampon Nyankopon kota mu nyinara ye ne wo esua nsempo atitiri a ewo Yohane sempa ne mu ye ne wa ye addition di kwan last week this week nso ye pese ye ne wo hwe ne etoso mieni no sa wo hwe atifi asam na o se nyameye nsankyerene ahodo ye basisia did me nipa 5,000 men or should I specific not yes Christo see a bad in China you say you who said eternal life on the means yen kind so and you basa spiritual no any fra yeah me dem Christo ni o nanso nanka Christo na wo den no e bossa for hin unim Christo ni ye yebesan ama munyina akwaba na afede ncha sonkonso nam yen aginkopa Yesu Kristo so ede ma munyina ra senemidi kan ko the whole of this quarter share nsempo titru a ewo Yohane sempa nemo last week ne ye addition edikan wasa fourth quarter imo addition ye kama pa nenso ye wo adome wo aboafo so hase o mbabe boa na afede addition tosu mienu yi ade abremo ansa na meba be yomu adi ade akyerem na afia hwe addition no mienkotie enyom emfri singing band for home brasesia.
yɛda yɛnuanom singing man for ase enwuma omode abrɛ yɛn ne na me fasa kwanya yi so na mada adwumakuo awodo a omoso yasene na omo fasa adwumade edikɔ wiase afana nyina ede emaye tre bi yɛn Ghana TV na kwasam sesa adwumakuo yi efa yɛn adwumade edikɔ wiase afana nyina ede maye sara na Hope TV nso efa sa adwumayi edikɔ wiase afana nyina na yɛ kanfo ama sɛ sa adwumakuo mienu yi sɛ wo mmoa bi apɛsɛ ɔde boa sa adwumakuo yɛ sika fam no yɛde ɔmo namba ebeto yemfoni na ye so obefa na kakra bi obetimi a contribute ya bo no nso mu de amiamio mu mfidie mu na atimi ama asempa no atre akowiase nyina no wonso daache bi wonso yakan wo aka wona omobo ama asempa no atimi etre no frɛ obi beje wo so boa na enam saye so nsuma onyankopon ahirawo ebebre and this is the first time on so na say wo hwe yen wo YouTube so say na won subscribe to your channel na share subscription button bi wo hono fa won say mia so uwie so na asa de sa emia adama no so na kyerese say yes video ya won so sabe ka be won saka na so awo so akwakomba wunua babia owo biara ma memfa sa akwanya ye na afi menhwe efie hase wo ma mo ba beboa na ede adisia yi kunini ede abro media mosonfo Bismarck Mensa and then mesan ewo menua Foster Twum ekame ho ase kuni Foster ye mo akwaba eni amasa great me da se me komani mo sister Agnes Tetenso na ete wono zage ye mo akwaba da se send then so to safro watimi aba na afi me ko eto no wan Grandpa John Mensa Thompson enso na ete eto no pani ye mo akwaba Yenia, Madam Nina say Yatunsa Ephraim Matimi Abba. Was the signs of divinity and as a Nyamiye in Century Ahodo. Katwani Babia Biara na Mema Sister Age and more empire and my mom. When I'm empire was say you are come for sentence swab Yabasi Bession was him. Una your church for pennies was a betray. My young cousin, yes, sir, native for Suntinia for. Now by we used to do. Amen. Amen. Good. Last week, Adisiana Kama, a Sanchania Yesu Christ share the ministry asking, or shall say, and John a selected, and ye decani just me no nene kahono or de admire. Ye who say, Yesu Christo a yo yankopon, sans and none of butaya no perceive one say. Ne Yesu na oye ni nyina no na onye obi ase oye onyankopon ne ba oye Messiah sanse wonye Messiah na onye nyankopon ba na wonfiri nyankopon mu ne ba ya na sanse nkyene no wontimi nye na enam se oye ma akrofo nti ene yenim tibia wonsu wo mu se wode wakoma ene obi bia editi Yesu Kristo ya hu se sankyene nso wonso ebetimi ayewsa amo o abrabomo ye toaso na afi ya hwe ne nyameye nsankyene ahodo adentina John recount stories and I say miracles nsankyene ahodo no oni Yesu Kristo nyameye ahodo nso de eka ho yanse Yesu Kristo baaye no yehu se obefa wonipa tebia ene tono nso no nanso na ne nyameye nso ewo ho na nye abrebia ena ne nyameye no odanadi nanso nsankyene ni bi ahodo bi wo ho a eno de wo ne nyameye no su no ene de danadi enam se saade ne hia jonti ochro ne homa no ode sansankyene bi no nso ebe count ye be hwe nsankyene be ya ahodo miensa a Yesu Kristo ede ne nyameye su no ena ode yesa nsankyene no a ni nyina no echese ane nipa na ase sa entity na oba asase so ase na oye nyankopon na obi a ye de ye hoto no so a yebetimi anya empade ankosi wa so wasane Farisifo ni Jewfo mpenifo no nyamane e wasa adusua yi mu ye kɔ adusua no mu san nema we nyina ebeba mu na afi yetimi ehu adusua awodo a yebetimi asua afirimo ye nka bosam no ye befa afiri Yohane ehuma no asempa no etire eye du mi baako yemu aduonunum ene aduonu ensia no John 11:25-26 Nze radiasem Yesu si no se meni wo sori ane nkwa de ogimidie no se wawu mpa obenya nkwa na obiara oti ase na ogimidie no renwuda uji ye di ana amen amen where your greatest assurance Yesu Kristo di ama na chitafo se udi na chi a wonyirada obenya enkwaje I think say ye ko addition no no ehun sem bi beba mu na fe yatimi akasa afa yanhwe the first
ne nyame su miracle na se century ne awoyeye na fi nhwe adesua ebetimi asua frimu ye kan bibi ewo John chapter 6 verse 1 no ede bana ntien starting from John 6:1 no ede bano we ye abra na Yesu Kristo afidi nipa 5,000 no mudi na chi no ye nhwe sa ansa nkyerene no ye nhwe se ne si wo ho no mo si nipa mpinum aduanema etifi asem ye ni matri no Yesu si muko Galilea po ani Tiberia po no eja na nkofufuko kese di nachi efise na won nsenkyerene a woye no won a woye ho na Yesu ko bepo no so na oni nasuafo no kotena ho enso na twam da Yudafo afahye no aben afa Yesu manani so na ohun se nkofuko kese bi reba ne nkyɛn no ɔse Philip se ehi na yebeto paano ama yenum adie ye die ɔka de so ne hwɛ efise na ɔno ara nim de ɔbɛyɛ Philip obua ne se paano dinari aduonu ahanu renso won se omu biara benya kakra na esiafo no mu baako Andra Simon Petro nua ka kyerɛ ne se abarima bi wɔ ha ɔwɔ atoko paano num ne mpatanke to amienu na ye die ma enipa pii Yesu ka se mma nipa ntenatena se enso na esre wo ho esre pii wo ho na amarima won anu beye empim no tenatena se na Yesu fa paano no na oda ase no oche ma won a otete ho no na empata no nso dodo a ope na wo memiye no osinesiafo ne se muwo bompopro wa aka no ano na ebi anyira na obobo ano na wode atoko paano num no impropro wa eka ma won no a wodi ye no hihye nkenten dumienu mama afi nipa no hu nsenkyerene a Yesu aye no ka se ampa odifo a wabawiase ne nie na verse 14 14 esi bona amen amen great abusa for sen nsenkyerene se ne sister ga kan kama no na nipa pi edi Yesu achi about 5,000 of them na ekom ede womo Yesu Kristo teste Philip say na we no die infa na ebenya bread mponi ato mo na Philip ye calculation bi wo ha de kire say we dey say nipa benya kitikiti krampo agisa 200 coins or 200 say dem fast 200 points o say ye ka pounds die ye nka say betimi anya kakra bi kura de ama obi kura kitikiti krampo na agisa obia be 200 pounds na ye ko fast cash no mpo wahi na de aye but just some say na winim di obeye dada or the test Philip and they went ahead say ba kuku hu say bread no akora bi kita no bread 5 loaves and a fish no so be 2 great na omomu nyina atena ase no sha say obubu na o say obia didi me nipa 5,000 men no o she that specific na say one kind kwada ne man ka ho o say men 5,000 enom di na omu wie nkenten propro wa na omu say no so nkenten dumie no die na betimi asua free wa education per se de toto Mose ne si Mose nso ne Israel for no ntam ayonkofa bi wo mu sansa nkyerene ye si ye Bismarck bedase wo kan akenkan sem na no say getting to Passover yeah na mekai say Mark 15 and Mark 16 last quarter adesua no e man ye adesua fa Yesu Kristo ne wuo ene ne sorry na enim say Passover no eye ebeka se twema afahye yeah abra Israel for konko asumu ewo Misraim a Nyankopon pese oyi ne mba efri Misraim na ayedin esan se Pharaoh prim na koma se o ma Nyankopon ema enko nti Nyankopon hye o mo se o mo fa dwan no mo nku no na mo fa ne moja no enye wo mo pona no na nyame bema obofo okumbofo aba betwem nti efie bia sa moja ne bi eni ano no obofo no bebu ewura ho na o ma bakan weku no ekoso ewo ejira Pharaoh
nabakan ewuye through that no na eyenkaye a Israel for na fashion Israel for ni di de kai se onyankopon de abasa mu oden na eje wo mu efree Misraim ekọ Canaan asase so into omo ye ya ebesi Kristo emre ono so one nesuafo no ye the last supper na se ye hwe sa commemoration year Yesu so ebae de ne ho bebo afore the sacrificial lamb no eye abakan a omo ewuye ewo Egypt Kristo de ne ho besi ho se ne bia ye bekunu na ni moja na ebegu no aye agede ama ye nyina ye de Kristo ekọ asenua no so na bibia na ya se nyankopɔ ne papa na ne wo nkitahodie no eto ne eden no ne papa eyi nani megide se ho ne break ne heart kra nanso ogina man se na bia me ne omienu ye benya nkwa ye de toto Moses ne oyeye ewo Misraim no anase ne leadership odi Israel for no enim no ose Yesu ekogina bepo so ntom se nipa no eguase obebre Moses so ekọ Mount Sinai eso ekoje imransem no ebaye afe Yesu eteste Philip ebisa ne se na yebe de nye aduane amasa nkrofo nyina nyankopon so eso Israel for ehweye ewo esre no so afe si ehwe aduane na 5 loaves no o multiply ni bebre metumi feedi nipa ni nyina sane nyankopon to mana ema Israel for ewo sra na wo munye ni daso sambre no na nkrofo no aduane nkonye aduane we he the same Yesu feedi wo mo no the same thing na nyame so to mana ema ne ma si ehwe basket a wo mo esesa ye na ejina homa the 12 tribes of Israel. Na mede ewie no onyankopon ede Yesu amaye se ono na ye agenkwan Yesu ababe ye symbol anase nipa se ye ginudia ye benyankwa se ne oyi Moses ma Israel for mo yi omo fi nku asomu yenso ye dabone enku asomu Kristo aye krado se saranda yakoma nyina emana yenso obetumi eyi yen efrisa enku asomu be yen efrisa bone enku asoma yenso yenya fa ahodie yenso yenya hoto ni nyina ne se yen ginundi na yemfa ye ho enhye nase ye benya nkwa ama yenkra. Amen. Say wa atunobo adoso society so ya comparison na mapa nyankopon enhira nti kakra bi amede to chat to no say ochre say ono anaba yes say before most time no ansana oko Misraim na ko esebu ono nyame ma no ehunu ewojam o say onro na se mpaboa aha ana oksa say teme kwa den amenka no say me ayam ana masoma wo sa ha nti sa Yesu Kristo no osoma Moses no ono na waba so nti no waba e wo trose mu waba e wo futuo awonya ye hu waba e wo nema horo a waka to wo se ACC na yebehu yebeti se obesan ba biwo no tibe mi nyina che se Yesu waba ana nti no bibia yewie wo trose mu no ese agidi na fa ye juma na boye great me da say how is for yegusuara ye hwe Yesu Kristo no nyame Yesu ene se ne oda ni nyame Yesu no edi atre to feed 5,000 men with just 5 loaves of bread na 2 fish there so wonya nyame a wondimi yesa ensentre anyway enti se wudi Yesu achi a na se wo hu se wudi onyankopon achi yanto aso na fe yanhwe omo respond with enti sister age sene omo jeso omo nyeso wo sansanche ni achi sa nipadom no yanhwe John 6:1 kan
15 no na fe hurikan 26 kopem 36 no 15 no si ana Yesu hu se ori babe fa no ahye no de no akosi ehinenti otwe ne ho na ono nkwara ko bepo no so bio na pacho 30 26 to 36 no 26 Yesu bua won se mereka atwam no kramu para se enye se mo hu nsentrani nti na mo hwehwe me na se mo bedi pa no ni bi na mo meyentra mo nya aduane a ese ye ho adwuma na yimom aduane a tina ho koda enkomu a onipa ba no de be mamu na wono na eja Nyankopon asono ano na wose ni se edia na yenye na yaye Onyankopon nyuma Yesu buase won se ye ni Onyankopon adwuma se mo bechi die osoma no no adie na wose no se eni ensenchani be na woriye na yehunu na yaje wo adie na woye yen eja num di mana espresso said de watrese o ma won pa no free studi na Yesu si won se mereka atwam no kramu para se enye Mose na o ma mo pa no a free stru no na yimom meja na o ma mo no kre pa no a free stru na Nyankopon pa no ni die asani free stru aba na wa mawiase nkwa no pacho me diko sese verse 36 no okay 34 ni ana was saying say erade ma yempa no yida na Yesu si won say me ne nkwa pa no no de oba me nche no ekomre ne no da na de ogimi die no osukomre ne no da 36 na meka me tre mo say mo humi enso moda so ara enyini amen. Yeah, this is after the miracle. Now, the next day, no, and Crophonis are the Eshe and Bium. Na afe almost a pano as I this is the almost response, but the response say yes, he's a prophet. But almost Ashen, so Mokoshen or Ponano fa a boot in Capernaum, Edinachi, because almost no honomo. Simply because na say ombesanya aduane adi ba Yesu Kristo catch them say they shouldn't be only looking for miracle material things be dey train ho yeah aduane but otwe o madwen edisim kwagye in general so e was say no na omohwehwe agye bitimi asua free mu especially ye be yenso yen get ye ho into say ye pe miracle ye pay material miracle ye pay material. I think say that is the order of DNA bitimi asane embo ye bra ye betwe bitimi atwe ho afri sa materialism no mu na etimi apen kwagye in general. Okay, mejidi say physical things no ehu hia se komo de wa wodwen kra nsi so nemo se winye aduane bi die no hu se waba nipa tebie mu in as much as I pray for the physical things you know I will say you share the spiritual things you know so say nipa we are both physical and spiritual yeah and my adwen enko physical no nko anso eno na eto nkrofo na Yesu fidi wo mu no ne di kan no Yesu amo meduane di ukọ military mu a se so okoba na se wo mo kokko a enema mienu pa na edin se obenye aduane ama asrafo no se omo de beko Ukraine fu ne Russia fu so omo kokko ano na se aduane eni ho a troops ni bebre be se omo chia befie yeah because ese wo mfa yempan enhyen aben o se yefupan enhyen aben te se bibi ekomansa and afi womo prepare those wounded no so how to be careful womo wounds se na be womo ho beto womo no e ade a okoba sa ade ma mienu no e dempa ba Yesu ema womo hu se otumi yesa ade ma mienu ni nyina esa ne se womo aduane edi womo ana womo yare wasa womo yare nti se pe Messiah bia ono ana wabe akomden a sani pe ya na o maye aduane edi enti won bedi nachi akope bebi owo bia se omo meduane di ba enye enu nti na Kristo ebaaye
Christo church almost say he is the bread of life. That's right. Or the nkwaje ensem enebai. All church romo nkwaje ensem no otwe wo so adwen esi his divinity. That's right. Abranya mesuma Moses no. Ose wo kwa ka say I am and esuma. But John so amayen nsemfo bebree wo the book of John mo a Yesu ma yehu say he is. Yes. I am statement no. Yen hwe kakrai. Also okay say I am the bread of life. John 6:35. Yes. I am the light of the world. John 8:12. I am the door. John 10:7 and 9. I am the good shepherd. Yeah. I am the resurrection and the life. I am the way, the truth, and the life. Yes. John 14:6. I am the true vine. Yeah. Yesu ekasanse we nyina momo ehu say he is indeed Unyankopon wa waba nipa tibie mu. Se ne bebetumi atwe nipa nyina aben manipa enya nkwaje. Nti indeed he is a prophet na omokan no and the Christ he is the prophet. But not yet the physical prophet na obemo aduane edi se ne omohwe ne mum na otwe omo akọ the spiritual things ye wo mo nkwaje ho adwuma na Kristo etwe omo adwen esi so. Oh, I see training and kind of which I see a glory moyede. Yeah, who is an enthusiast? What to make because that time no. Yeah, this year I miss last week then. Yes, no more money does say. Yes, Christo baby, you move film consumer. Yeah. Ain't Sani Amano and I know more money does so. Ain't that me a quite a me and Ukraine side and to them it was. Na your confusion. No, you pen in pray. And sometimes, yeah, you call yes in China. You pay no money, man, no China say. What you say? First man, I yet you come now, but you say, because project on the man cost me because on him say, by a bar, and then you was a hug or break no how crowd or how more put to say, I can go back to you. And yes, Christo, see a ban in China. Yes, say young who said eternal life na yema yini siso. E wom se say na eda ka no. Eduane mu hia, entade mu hia. But enya sa na ma ni no so nya wiase na ma na na ohwe kra. E ba so bia ni so. Ti san kofo no they were looking for freedom every enkwaso ni ade asenti na Yesu kan na even though no kan is no my dream ko we bet me abasa ye yetinya me asofie da bia ye ba ensna yakoma pa eni ho ti ese ye ma yakoma no eko Yesu ono no ti make I am there's nobody else to make us a menene amen nobody on earth and your religious leader bia I just say Yesu Christo nko ti se de ne ho to ne so a e be ho se ne otie ye or see ye be hu no kra na no kra be ma ya de ye ho ti Yesu ne no kra ne dia when we know him we should be free from near high nyina. Yo, me da wan say abusia for ye guso aye hwe Yesu Kristo na nyame ye no ono ne ayam no ta ayam no na oye ho adwuma no because the oye is wonye sa ayam na wuntimi enye sa adwuma nti sa o ma sa ayam no ba wa brabo ma ne no obi afi se enye possible no ebetimi aye possible ewo wa brabo mo ke yam to aso na fe yenhwe onifrani ya Yesu Kristo esan yare na nasuafo no omufi se ne boni binti na ama ye wo no with anifra no yen kind no John chapter 9 verse just read from chapter 9 1 to 3 no na yen kamu asem na oritwam no onu onipa bia ne ne afra free na wo mu na nasuafo ne bisa ne se rabbi wana wo ye boni wo yi ana neja ana ne na se wo no onifra ni yi Yesu bua se enye wo yi ana neja ne ne na wo ye boni na imum se Onyankopon nyuma beda di wonimu amen great yan hwesa asemi ejebe ntina disciples no omodwen se sa nifra ni ne boni binti na ama okosa atibia ne mo me kakaka no se Old Testament na ni vajunu yo mo se
se bone ba ana se o how be ba ni paswa na ye bone bi na wa ye kai Job grandpa se ni o ya na fofo come say we dear ye bone na wa ye because yes those are not to me direct punishment but we ye bibia know how to me ba so enti o ma adwin ni de once ya nipa ya wona beria so nya me hum ya wona ni frame de en na there must be something neja na na also musa se neja na wa na we yi nti nya bible na ka me nyini sesua for no no mu nim se ya wona na na ni efa because am ka say ene maami na ne papa na we yi ana nti me ni amasia wo kakra ne say sometimes you say be because we be abama ya yesu so nka because sometimes you don't know that anybody free ba any ebia nya me pese ofa no so di ye bibi na ye pentem buate but on your church, you must there be send a bear, the new mamma daddy. Sometimes if you how be woman so, Yami person of family so many name daddy. Sometimes you are repeat to me too, because I was there's no shiny way, then you can say, but me, banana, me as and I say, a miracle be a say, Yami to me so, your boss must be an essence goes and Yami. I'm a Yami to me, this is my boyfriend will be your midas. Why are they? Why are they sister? Yesi na esan se Kristo ye nyame nti o ye nyame so ade esan se obo ade nti abro hia nipa no saa no se Kristo to intosio egu fom eno de intosio ne fra fom note no eno de ye nani ka kire ni so nkona onko hohoro nanim Yesu complete creation esan se ne ni fra na free awom nti ne ni ante ba esan se Kristo nyame nti o complete nia esiye no me kan akra to sister Gideon so yenya hwe yie ewo nia ebetu obi na ye de beye asem aka se asumesi say ne bia ne boni bi asani reasons say Benjamin person de hye no ho enumunyam sana Yesu kai for the glory of God say nyame enumunyam ebededi entia entenye de bia na bibi tu obi a ekire se ne boni bi nti na abanisa great medase pa Thomas I know some be more. I didn't say we don't need Yankopon. I didn't know to Miss Sayari whom we die. And a young woman I knew so yes, sir. It won't say, dear, just say, or more my dream. I am so distorted. Sometimes, yeah, dreams and senior Miss Umas will be young Mia Juma Crown, but now I saw be your time. It is a yes to Christo Power, young no poor bass on your time. The Anya Miss Adia, who young Mia Juma. That's a nipa ta na wonim wakome mu se nyame na asma ne nyame adwuma na nya wo wani mo nyam pe hunu bia koso ye because ajinkwa no kwampo ye tai no great yeah share for a see for no issue omuni Yesu Kristo nya what this particular in fact so kind John chapter 9:17 or a day bana so between I can kind of they still had some problem with Jesus. I said obey hili sa nipano yenhwe anbaba ye course e wo hono mo se ne abusian for se ne ye ka no John no ni focus Jesus Christ encounter wanya with individuals bi ene sancheni bi a waya mankofo bi na hu ansama e baaye na John ni nyina na John pese ewiase nyina hu se Yesu Kristo na obaye ono ne Messiah na ono ne agenkwa no yenhwe anobaba ye course after some miracle way say na say onifrani no bi o se wo de wo kan dan woni ho se obuye wani no na o se e odifo enso na yudafo no enye ne ho nsem no ni se anka e onifrani na ohunu ade dikosi se ofrani a ohunu ade no awofo obisa won se oba mokase owo no nifra no mu no ani ana afi eyeden na ohunu ade na awofo bua won ka se yenim se yebani
na wo no onifreni na say ya na fe ohunu ade yi de yenim na bio so onipa kro a obue nani no yen de yenim umisa no wanyini na ono a bekasa amane ho na hofo ka yi efise na wosuro yudafo no na yudafo no apam dada se obi epai mu kase ono ni Kristo no a obitu no afri chiadem yenti na hofo eka se wanyini momisa no 24 no na wofre onipa anka oyi ni freni no ene mpre no so na ose no se fanonyam ema onyankopon yen de yen se onipa yi ye odeboneni ana obu aka se oyodeboneni a menim ade ba ko na menim se nanka me yon freni na afi de menu ade amen ose no se ede na oye wo bua obue nani ne se obie wani nsen bua won se makama chemo dada na mo ante ede na mo pese motibio mo so mo pese modane nasuafo woya no na woka se wona woye nisuani aye de Moses Moses asuafo ne ye enim se onyankopon kasa kire Moses na oyi de enim faako a ofi onipa no bua se won se ye na enwanwa se munim faako a ofi nanso obi mani na yenim se onyankopon ntie odeboneni aso obi fere onyankopon na oye ne opa ono na otie no efi wiase mfitiase wonte se obi abue nea owo no onifra ani pen se oyi mfiri onyankopon nchen a anka ontumi nye hwe obua se no se odie bonimu kura na wowo na wona wo kyerɛkyerɛ yen na opam ni free edi amen good why there what can pa be for send a story no is it come after sa miracle na Jesus Christ ma ni friend no then Pharisee for no omo ntiase nti omo free ni friend no ebisa no once more say sa nipa no a osi oti wani no ofi so ye hwan so ye prophet na omo say omo mpese o me believe say no krampo na wani o akoy obwa na na him fry yonko fane out no mko friend awofo no mko bisa no say obani omo say ane bo no na ni afira o say na ni afira na oyeyi no mo chechim say but the oti na ni ne de ubisa ya yentimi hu na akora na gina ono wanyini se na chosem no kan na mo bisa na ono abetinga ka because no muso so mo ko pam no mo ko kapa e be yi o mo afri synagogue na se be yi o mo afri ho o mo bisa no mo call ni se ko bisa no so confirm say owura yi na in fact conversation no ko so say onya kwanya nyambre na sua kan wono mo o say conversation was so nice and sa akwara asa we lawyer oni omo to the o say na oni omo yi ano no say maka kire mo manya dikan ka tafe o mo bisa na say we say me de minimum de mu ka minimum ba me de minimum say na mani afra ba say me hu ade that's the most important to me what I say in fact we yi o ma no kama senka senenka Yesu ankasa de nyansa kwan ebe yi o ma no what can we learn from this particular episode as a event AC ebe die ne wo ho ma ebetumi asia nya menim ne se na mani afra so Kristo ebie mani that's right nya me se na me de bon yani na Kristo ababewu ajemenkwa na menim ne se na ka men se me mfata bata jenkwa bi ede ne kra ebeto ho ma me se ne ebe ya menso menya nkwaje we na se eye Kristofo ye yi se be ye de ne nke ye se ye mfata bi nenso Kristo ababewu aje menkwa
ɛhɔ na contrast bi wɔ hɔ ɛna mpɛ sɛ yɛhwɛ sɛbe n'ani efira Kristo aba sɛ I am the light of the world ɔno yɛ kanea wo ɛna waba sɛbe nipa na n'ani efira no ehu saa kanea no and the more na Pharisee for no toto na no ebisa ne questions sɛ de asɛm ne fa sɛ no the more na no hu Kristo sɛ ne ositie na wɔn mu anka wo sɛ anka kanea no wɔn mu somu no wɔn mum na no wɔn kɔ blindness wɔn afa sa blindness journey no so esa ne sɛ no wɔn nje kanea ne ndi nti sɛ wɔn nje kanea ne ndi de ne esum ɛna bɛto na ne efra no ɔno aba bɛhu kanea ebetua ba sɛ yɛte asɔre mpanimfoɔ yɛ na ɛkeka ho nyinaa ebia wo papa na DSD somba we kura wo o me dem DSD ni o me dem ye Kristo ni o nanso nanka Kristo na wo de no ebosafo hene mu nim Kristo ni ye ebe hia ho be hia se yen hwehwe Kristo no wura na yedi n'echi no yen hwehwe ni ye se ye hwehwe Kristo ye oye hwan eno na be ma ye hu se papa me di n'echi se notie nti wo se menso mabrabo meneye menkomodie manamontu ese nipa na medi n'echi no empendodo a ye hwe Kristo na yesua no ema ye hu se indeed he is the light of the world. That's right. Na empendodo a ye twi ben sa light no ye hu tibia ye wom na ye twi ye hu free ye bone ho na bra ye twi ye hu free bone no ho no na ye se Kristo more and more. Yo me da say religious leaders na omwani fra na ehu pa because omo na esenka omo direct in the right direction omo ehu if any say Uba wiase mo atese odibonye ni etimi ate obi ani da na se obi aya wo na ni etimi ate da na se ways on free nyame a obi en ho betimi ayesa and on my quotation me for 1 Corinthians pesa me kan e di support or see 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 20 no see na enuanum mo hwe mo frɛ no se enye honam fem enyansafo bebre enye etumfo bebre enye adihye bebre na wafrɛ won na yimom wiase nkwase ade na onyankopɔn ayi se ode bɛhye enyansafo aniwu na wiase ade a eye mre na onyankopɔn ayi se ode bɛhye de eye din no aniwu na wiase nneoma emfra ne de omuo na onyankopɔn ahwemu ayie ne de eni hɔ se wodi betu de ewo hɔ verse 29 no say na honam biara anhoho ne honanim we said those when from ho mo ye na enim twro no ye na eni kenkan enso na no manie fra onyankopɔn hu ye mobo aye hu ye sometimes I sorry mo bi ho a because only munti o ka sembo ayen fa ye hwe asemeti de oni sika on to dan on ye say on go school enti bia na o ka sama ebe bua pass of no koso ni mu nyine susu because any penis no only ti bia bintin empase be fa ye hwe oni fe na o se na o kra ye de bonye ni boni mu na ewu because e bia boni na wa fo ye den na ho ba be train nyansa no bi say dem so pese mu ye na busia na so fo bia na enti ye hwe ye because sometimes they need to me see some peculiar cophobia as some more can when toss mo crowd yes me sinti ya wo be so cast my toss sometimes so yes me sinti yes yempo na ya onyame you very careful yes and na me dey to as say ihu ibre abonten ene afoforo say ebu abonfia omde abonfia sorry o ba sorry mu a then na ye pamo isuban ne ade pamo wo meanwhile no yesu se mini wiase han no na e wotro ni a ye kan a be se bebu ni ye kan obi so ba ye pamo so enti e basa spiritual no e ni fra konongo kaya yes wa thanks yo me da mo ase yen trust na fi yen sorry yen adisia and so yen hwe Lazarus dia no so this is another adia Yesu Kristo ya eda ne nyame so no
edi se ne esi etie yenhwe John 11 38 to 44 no yenhwe ne esi ehonom dia Yesu Kristo eye ehonom a ekire se wonye nyame a wontimi nyasa tumi no 38 to 44 yeah. All right. I see. Ena Yesu gu ahome ne mu bio na oba da no so eye obodan na obo ehia no Yesu ka se munyi obo no ne wawu no enua mata se no se Ewurade sese de wapro wabon na wadi nanan Yesu se no se manka mankyere mo se wugidi a ubehu Nyankopɔn animonyam ena oyi obo no na Yesu manani so ka se eja medawase se watie me na me de minim se utie me da na nkrofuku a wugina ho no nti ena meka saa na wajedi se wona wosoma me na waka saa no odine kese tiemu se Lazarus fribra na nia wawuo no efiri edi edanumu entuma oyedi free edanumu entuma chichire ne nan ne nsa na duku chichire nanim na Yesu se won se monsane no na moma no enko na Yudafo no emu pia oba Maria nchen na wohunu de Yesu ye no eje nuti amen great ya hwe sa nsankyerene we ya de bewie sa adusua yi aha se nso sen na yehu Yesu Kristo ne nyame ye anase nyame su e wa ha se emma mi hu Yesu Kristo ne nyame su pa because obia ni wa na watimi ayasade no ena niema ne yangonwa kran se bianka oka se na ye ne dese o kan kan se na ye ne dese na oni hona sa se misiye because e bianka sa da na ngo so e bi kroko koma nimpo e bia wanye e we dia chona se they were did 4 days yes and I see those times ni do for no so say nipa ni 4 days na decomposition yes that enti trona podi one dance say 4 days die na wa bon say there's a stench just a bon pampa yankasa and so Yesu Kristo etumi yes I didn't just until say then cry na Yesu fan just say oye nyame and sometimes me dey cry no Nyankopɔn kan kyerɛ biem ma yɛ hu sɛ oye nyame oboye koko ya kan bi obi kan kyerɛ yɛ de tonyo ya so yɛ de tonyo so still that's why sound doubt nyame asɛm and sɛ yɛ hwɛ ya uhumwe ni fa ba so a na ama wakoma prim asɛm papa ne bakura hu but we mama dress e mama hu se Onyankopɔn ye nyame ampa efise na nipa na ampo gitum se emben ho na sa bempo de wabon enti onua ede bio na pese ogidi se onyame ho se onyane Lazarus dia wa reche mu se me wumpo anase madofo mu ewu no se omu ginyame di nko atena ne na ase ko bi so mu wu ya ogu so we bi nko so no one say I am the restoration and the life nti ogu so we bi wo ho a ye twen na ampaso obeba yo medase me nim so okay ogu sorry no aba so nti was I say oh wabon no so one kan che say wugidi a ebe ye ho so nti ene matimi go west away abrabom but ye ji Yesu Kristo dia bibia be ho ana fe ono ne han enuti se gini dia han beba ya abrabom sum aye bone ene enema bia akodoro ye no se ye hwehwe Yesu na ye gini di na han no eba yen so a wo sorry dachi no we also be part
Amen. Amen. Yesu ka say, I am the resurrection and the life. That's right. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. Like I say, what you don't have, you don't give. Intinia wunni no, untumi mfama obi. Sa. Na Yesu ewo nkwa. Into to me, edema Lazarus. Enyane no efri wo tibiemu. Yeah. Na ayare who say the one who gives life. Ni owo nkwa na otumi nyane obi free ewufuo mu no. Na other people plot so mbekun no. The Pharisee for na isa say wakoka mususem. Yeah. So ne Nyankopon ye pe. Enti omo bekun no no de nkwa ema no. Omo hwe so mbekun no. Yeah. See edi Kristo echi year the one nkomo nyina eba besi se Kristo eda ne nyamesu no edi. Na wa hye saabo no ye di n'echi year osise ye wumpo a ye betena ne mu. Anase ye benya nkwa biom. Ye wu a ye bewu ato ne nan ase. Enu nti ye benya nkwa. Ose everyone who lives and believes in me shall never die. Okay. Ye de ne say ye njindi. Just believe. Ye gidi a ebe ye ho amaye. Na American interpret no hona na oye. Into our trauma and say no hona de na no kind. The Bible is as powerful as no one. Nti asem na ye de ho to so a ni asatam no gofo ni gidi a ye mom bebem susu e wo ye abrabo. Amen. Madam Wase abusiafo agidifo Madam Wase ase na ye de sa second lesson of the fourth quarter na ye de ebesi ya hwe Yesu Kristo ne nyameye nsanchene awodo miensa na John a report to Edemayen ewo ne nhoma enimo de dikan Yesu Kristo efidi 5,000 nipa emema 5,000 or the bread 5 and 2 fish and all the years jumano when ye nyamea wuntimi nye sa adene na onifrania na obia nim se ye di nifra sabe ye de wo no na suafo no kranko convince omo ye convince say bia ne maami bia na ne papa boni bi na enunti na nifra Yesu Kristo esa no yare na Lazarus na wawu for 4 days nua ma no kranko confirm say da bi e ko bia pampan betu afa say yinya gise dwane because wa pro wodini yehwia enye broni be kasa nka wa ya kakas nanso Yesu Kristo efre Lazarus efri na demremo sanse ono na owo so etumi saje we wonye Nyankopon awontina eyade a John ehia na pa nti all recount Yesu Kristo miracles no okotwe de ba ye me etwi ni pasi se sa nipa na yenini edili no onye nipa bi keke na mo Nyankopon na nanti afri ne honhom abasa asisu asa oni nipa enya sa nkitawde no ndi sa won so ba bia wo bia menim tibia wo mu sa wo masa nyame ebetena mu a sene yehu miracles na happen sa na wabrabo mu so miracles na ebesi Onyankopon enhyira mo se mafidie eda hase a ne mo yes addition next week yele ne toso miensa no so ebebremo katwani na memba age enhyira so emaye nyame pere da wase se no ma ye ho se wo nyame pere ko pe wona ho ma nkwa wona ho ma han wonya ne ewufo ti wa hye bo wasem ne tumi bom bo ani ti mfa ye ho to so wa wi ebremu na wo ba ni wakodi da ensa da ye da wase bo ye ne etiefo nyina ne mfa wasem ne se ne etie na agye nkwa e wo Yesu di mu amen. Amen.